piano baby nara ona madum so awoaye na yitumi de dwumedi abaneme wo kudim esi gyina ibe nso wo ye komam edi bia tonkrata so se edi be ye adwuma na mekoye mwa na ya nyeti efu kwa nsisi ye ho na yati ye fa koye adwuma na nso waba na abano entina ho eda wase edi ebusuafo nyina hye wo nsa wa odum ye de ban obi bia ko na tran asomdwemu na yititi ye ho nka edi mo ase da na ye yama edi mu aye de wadi edi se wo be yesi me bi se odoba Yesu Kristo de muti amen tawadi Yesu Kristo dom na ko do eno ko amen offer me some hall some hall Kumi Hall, me a church administrator, sign men's fellowship secretary. You may do a course, you didn't see that or young district here, and I'm for Presby sorry now. What I said, yeah, Bassa, sorry, Eddie can or Ghana Hayina. Na yenso yen ya to me aye New Year school so edikana basa so bia enye da nti ma wo say yedikan asset sa pace no say edikan fo o presby sorry me na minim say ada asori no so ba ebi na yade a afutu ne kasa kire bebre na ban no ebebo asori ma ani ankra brabo about pa na nsemi bi te stress send bit ma manage stress when akasa abrabo mu ade a eboa papa beboa ankra nyina se ye be to sana mo na beboa ama ye ndibedi ayi na so akoso osan church fa team asoro na fa afi ze Christ in you the hope of glory no so a church the name be brace e koso di Yesu Kristo ayi nyina so wo yimedi na mo say ya sorry say ankra brabon injidi wo Yesu mu no eri hihim na ya koso abosa dawuru no maye ma wiase nsem ene ya koso ni ya titini na emu ya abem na emum ya koso ntinti mo Kristo no mu na ya fa no mo ya bra fempo no sign me was singing band na afi fiase na sofo ni asafo mpayemfo adwene ho se wo be ye new year school na new year school no e kire okwan aye be fase ma asoro no etumi akonanim nti no kwasem ni ye ngani ejene ade a won akire ye ni esua efa tima the Church of Ghana afa Christ in you the hope of glory eno so ebe brain se okwan aye be fase ye de hu be hye wurade na yengani beji wurade mu ye betumi aye nka bo manyodo ama ye hu na efe okwan a ye be fase a ye be ma yen ankasa so yen ahonim akonanim se ohawo ne abedre se a eda yen so bebre no se ye yini nyina afi ho ne ye di ngani to awurade so asema na namfo do kan se eyi pa se ye di yen ho betu awurade so se awurade ne yen yaresafo no eno so be bua yen pa se ono na ayaresa ye na dua na ode manama
ti yɛsrɛ ne sɛ ɔnka yɛn ho na adeɛ yɛn asua nnɛ da yi no ɛtumi de yɛn akɔ akyiri. Wɔfrɛ me Agnes Owusu the PSB Bible Studies and Prayer Group. Na afei mfiase no wɔmayɛ ba New Year School. Asa New Year School no aboa yɛn bebree. Ebe ma yɛn hu nneɛma bia ne so. Nneɛma bebree wɔ hɔ a ne yɛn fa no ayi bia ade bia. Nanso yɛbae no abebuebu yɛn adwene ama yɛn hu nneɛma bebree. Afa yɛn nyamesom yɛn ne Awurade ntam ɛne yɛne afoforo ntam yɛne asafoma no ntam kwan a yɛbɛfa so ne wɔn yɛn afofo akasa ɛsɛ yɛbɛtumi de bɔne akyekyɛ yɛn ho ne ade ne nyinaa ebuebu yɛn adwene mu na yɛda mpanyimfo a ɔdwene ho wɔde sɛ school yi bae no asɛ paapa nyame nhyira wɔn wɔn adwene na abere nyinaa mu no wɔn ma wɔn nimdeɛ wɔn wɔn hum na abere nyinaa mu wɔn atumi de akyerɛkyerɛ yɛn wɔn a wɔbɛkasa yɛn nso yɛde wɔn hyɛ Awurade nsa so wɔn ma wɔn sunsun ma ahoɔden na wɔn ahwere biara no Awurade nhyɛ wɔn anan mu na ada foforɔ wɔn atumi abɛbua yɛn ɛbɛbuebue nneɛma bi ɛne so akyerɛ yɛn amen. Pacho me de unisado bi abekwe you na ene dwumadi a Akropong district a organizing a dwumadi a eye kese pa me hu bi da team a afi praise before FI say Christ in you hope of glory no etumi ati team no asiya say ye de kyerɛkyerɛ ana ye de re asɔre bibia ebeboa yɛn ebeboa asafoma enso topics a wɔn fa kan ho a say stress and so aboa pa yɛn the stress no yɛ nim sɛ ne ana stress no te yɛ fo sɛ yare te sɛ kɔ hospital na so stress na yɛn nyinaa ne te sɛ ɛkɔ hospital ebi yɛ sɛ yankasa kora yɛ bɛ home yɛ bɛ gyegya nsɛm mu na aboa ama yɛn ankasa yɛn nya akɔtɔ nti no yɛ da wɔn ase sɛ dwumadi mi ka sɛ mɛnso ha wɔn nsan to aso ankenye New Year School bu midie na nke bi asan abɛbi na ɛwɔ mu anka ɛte sɛ nso nipa bebree yɛba na wɔn bi tie bi ɛbɛboa yɛn nyinaa asafoma ɛna afei obiara a odi kuo anim no ɛbɛyɛ easy koraa ma mofra nso te sɛ yɛn mofra nam yɛn nsam mu kwan a yɛbɛtumi afa so nso ahwɛ mofra na kyerɛkyerɛ wɔn nyinaa ɛbɛboa paa tie ka sɛ ɔsɔfo kwaafo ɛyɛ reverend minister district minister wayade ɔne ne session members ɛda wɔn ase dwumadi a wɔde abrɛ ne wayade paa wɔnkɔ so. Maiden the Mercy for you ITM. Me a YPG member of Christ Church. And I'm essentially GY madam. And as a GY teacher. Dwumadi no aso ni papa ene de aye bay. Na me susu says sana ebekɔnim. Na ɛyɛ yi pa. Many dwumadi na asɔre no hyehyɛ no pa. Ebi sɛ mesua na bebree ene. Na me dano so Erica chairman fefo no youth no say se bibi sa ba so me ma won drink say oh e bia na your ma drink say akwa ye preaching nko. It was very, very successful. Now, and your member apart from the team, compa work on one seminar, it's about stress management. Young baby, one of my your stress power, no, so you name as you. If you said, yeah, open phone quan was away stress issues nearby, you know, you was a stress issues. And then, Monsieur say, stress no, any idea about man with drama, a lifetime something, and I was say one casa with me managing stress no. Your individual stress or other stress, or someone send you one casa over crown. Now one will send you on from so you go far a bed, a better for cost. In stress or every aspect of it. Monsieur Baby day, and I cover about the theme of the program, Christ in the hope of glory. You know, if you say just Bible quotation, but my master say you as you are me born to say me. I was saying my brother born in Narano, it's straight Christo, and I said let the Christo should be Eddie. Now my boyfriend side then SF no that as it's name say Juma mo say a sorry mo baby biara be who me be no say me we say met the Christo.
ne ye bi adi na ma foforo nso ayi den aba Kristo mu ene dey dwumadi de metimi se mesye pa nkoto jogu fam se mebu o se meso no sa so nhye dwumadi se bi ma jembo modi an ye mbra na yesunya bebre wa wambande wa ye wo wambande wa ye wo next time me pese me hu me da mo asenya me sha and program yi New Year school for Akropong district. To this Christ in you, the hope of glory. In fact, it's a novelty. I will say no, a very thought-provoking topic. No, any speakers no, someone can no. Ebema sorry no etumkon. Na we dey about Reverend Pafo one na pamfo a almost share dwumadie say omayade obon so omayade pa na we dey me kanfo say dwumadie kra so ma aga in sorry nyina so ombe this kind of New Year school ombetimi di dwuma adwundwun ya sorry ho na manyame adwuma no so akoso na etumpon topics no so on the by no so a very thought provoking say sorry no resolutions omwa yeni nyina no so no omka say one day ye adwuma so sorry no do ma sorry na tumpon ma nyame asafo no so so omatimi anya didi na so didi no yie ama action akra for so aba sorry no yo my friend Felix man great to see you. Yeah, Akropong district clerk. I'm a president of Ghana. Na saa yin dwumadi a yedi a friend on New Year school no. Nhyehyɛ a call district council last year and ye the two ba say afi Awurade ma ye ho kwan a ye bɛyɛ the Maiden New Year school. Awurade adom ene abaso nso fefefe. Ye the Awurade asepa ɛwɔ ho. But taya na da so no Christ in you the hope of glory. Na PCG design theme ne basa ye nyina it is obi abobo hu odi djuma na no ene ne ayeye no ne no ti ye de radiase so ma bibia course fefefe na ye district ni nyina adwumadi Awurade adom obi a na se fata so wa ha no obai na nke rehwe san ka dom beba pa enso ye nya ne sa so ne ye bai nara no eye mayen asem na ye pese ye kan so ye dedi se obi ate na ekoye nso nti ye de beboaboa ye ho ne aboa district no na akoso iye ye besere se Awurade ma ye ho kwan next year nso ye be ye dwuma ye bio New Year school no ayade a aba na aba beka ho nti obi amfa ne calendar so say January biara ye be ye New Year school eyi ye de call February but January biara and ye be this dwuma no nti ye nhyɛ ne nso ye da mase ye do biara se Awurade nhyira mo bebre Then the Kojokisi district, the Akropong district of the President of Ghana. Sa program if you are susu standing committee. Only susu yes and that day yes program. Invite all the congregations, the other district programs here for all the congregations in the district. Grace, Peace, Christ Church, and all the better as preaching points to preaching better and Araton and all other we are downhill when we're supposed to be part of it. The idea they say every year you be saying now you share more between the apostles. They review mono resolutions with the you need to be the New Year's resolutions but this year every say after the back of the year to be resolutions I surrender to and not the brain behind it. Papa see district minister or the idea we as
standing committee who say yeah they are she said papa and yes and they by two resource persons say Reverend Dr. Adakwa or deliver first lecture was fantastic. Reverend Dr. Safo Achampo and also delivered the topic on the stress and OSHA participation, although the numbers were not as we expected. The interaction from the participants with the speakers, the idea is they gave my and say I feel idea be Phibia so I feel say to say area be idea be kese you by during the resolution say and there will be a media review you say and so bad because to me my say resolutions are yeah to me be a year akudum ama yetuna aye sana ebedu afia afena mienu na ye wo ayade ayebeye afibia na ye de daboa aye Akropong district nti egbe bisa de ka ye ama yetuna na ama district letu. The next one I expect to say participation in the course as say na koi na mayor who say district na ya waha and the fashion idea topics are ya fun topic the topics are ya fun and yeah afi na yeah about the Presbyterian Church team Christ team it was other interesting topics affiliate na and we are who say bit mama say if a man and then near my interesting topics about one sorry na kosuna a man kosuna Akuapem kosuna yes she papa and the idea and lady say ya triaso sa nti the nice member young organizers no asofo ni congregation members ni aboafo awoboa ni na lady say the permanent see yes ekesi baby or ebenya mulasa na akoso